sasa mo pani na wonti piaben samre on na yewura tu no a obetra na namu na wabehwe na atoto bibia ama bibia akoso kama na wonti piaben sasa mo pani samre afi no aduru ha samre afi no aduru ha sante hene bofo samre sante hene bofo afi na waduru anom na wonti piaben asamre wontia odi ahim ze sante hene bofo wabate se de yewura ana eba no de na otimpia ben sasa mo pani hene na otimpia ben sante hene na sante hene tunu se o mesina nan na o mehwe ananaje ma ya ade a oye kontompo ehene oko akura no sasa mo pani na yewura tunu sasa mo pani na timpia de ona yewura tunu a oba besina na amre nana besine akohwe oba besine no akohwe nana agema ya ade efra baka mo sipoma okọ na akohwe nana agema ya ade na ni achi se de yewura etunu no sasa mo pani nana oti piade ono na samre yewura tunu a obesine akohwe nana agema ya de ani achi na one no edinkra said asante amamre ne amane yese no ohwe nana se wasiesie no ho a na esombo ekira asante amamre ne amane ayewo asante amamre ne amane ayewo aye nana uti piade aye sasa mo pani samre wewre mu a okọ akohwe ni nua ati na one na dinkra awone na dinkra said asante amamre etie pepepe aye sasa mo pani wakohwe ni nua na ji a okohwe ni ji a oba nana uti piade wakohwe nana agema ya ade eni aji awi a oba abefura pakan na asante amamre said ya wohwe a wode na bod na hinche ehye no rowan probonche ehye no wode emeko ahye ho no kire na ni abre asem o ya ato no ono na samre waduru ha ochia amamre ni amani ekwanso samre wohwe a ye krobonche ehye no odi meko ahye ho ekire se na ni abre odi bese wa rebesi di bia ina ni ase kire se wato abese no kire se na ni abre ye pa na na sasamo pani na otipie ni na odada ne ho asante amamre ani amani ekwanso ti samre nana sasa mo pani na oti pen na oti pen ono na obesi ewura nan ti na samre ahefo wadum obi a sori agina honom obi a sori agina ho amamre ni amani ekwanso odi ani die ma no se ewura yi se bra besi na nan a ete se die ewura na ba pepepe enti oduru a wani bia se opaja mu enti samre na sasa mo hene ono na eduru hanuma oba be chia asante amamre ne amani ekwaso na chechira na odi abonbo je ahanum nyina ne dia na otimpie ni yes asa mo pani hene ono na samre waduru hanum a ochia no samre obi amani muso amamre ne amani ekwaso obia pagyan mu na sasa mo pani hene na otimpie ono na samre waduru a ochia no na idi asa pia na mo bru mo piafo na mo sa pia ayewa wa ba mna ayef pia ana mo bro mo sa pia ayewa wa na tetre no dia bonbo na tetre no dia bonbo etre se ai obi a bia ye ne dia etre se obi a bia ye ne dia sasa mo pani no ai samre na osai na sebo na kata kreti cheme kata kreti ai aya otikrom hene oroso adura
ɛyɛ Nana Asampɔhene Nana Asampɔhene so ne ɛba no saa mmerɛ wɔn nyinaa yɛ Asantehene yɛwura ne Berempɔn